Medɔfo ma me ma wo akwaba ha agu so a ɛyɛ is the king television ma meda wase sɛ wagye peneɛ sɛ wobɛhwɛ me abere ne da biara abusua ɛnɛ nso story no mesan so de ba abɛdan ɛyɛ ɔyerepɛ afutuo n'apɔ so n'apɔ so a n'apɔ so hema mede ba abɛdan wo abɛbɔbobɔ mu ɛde ama wo na ɛyɛ maame bi ɛna ɛna wadwane atoa ɛyɛ ɔyerepɛ afutuo ɛyɛ antenaa na ne nsɛm a ɔkyerɛ nyinaa ɛne sɛ Ɔne barima na ɛteɛ, wɔn nyinaa te abusuafie mu. Barima no nya ne ho adeɛ deɛ nanso no ɔne no awo. Na ɛkɔbae sɛ mente me ho ase bi kɔsi ɔno ne n'akumaa no ntam. Na ɛbaa ne saa no, saa time no nso no na wanyinsɛn anyem. Yɛnim sɛ ɔbaa anyinsɛn a, nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛnsɛ mfata sɛ ɔyɔ kɔpem sɛ ɔbɛwoɔ, na mmom no yɛn nuabaa yi bu n'ani gu so kɔdidi ɛyɛ yɛn nuabaa anaasɛ ne n'akumaa no atɛm sɛ wɔyɛ tuutuuni baa. Sɛ henfa na ɔkɔbɔɔ tuutuu berɛ a ɔno kɔhuu no deɛ, agye sɛ ɔno ara na ɛkyerɛ asɛm no mu. Na ɔkaa asɛm no wieeɛ, in fact, akoma tɔɔ yam no, ɔhuu sɛ Sɛbe wadi nkwaasɛm. Ne saa nti no, ɔde dwantoa ne su kɔdwane toaa ɛyɛ ne kunu panin sɛ wɔndi n'anim, ɔpa no kyɛw ara na ɔngyina n'ananmu na ɔmpa n'akumaa no kyɛw mma no ɛsiane sɛ wa, wa, in fact, wadi n'atɛm a ɛnyɛ akasa anaasɛ waka kasafi bi de akyerɛ akumaa no na ɔkyerɛ sɛ wate. Na ɛno ho akyi na ɔwoeɛ akyi no, kɔhuu sɛ na asɛ nneɛma nhyɛ da nkɔ yie, yareɛ yareɛ na ade wɔ mu. Ɔkɔɔ hospital yɛtwaa ne scan, yɛse n'akoma no na ahono. Akoma no ahono a na ɛfiri he? Nti no wɔka kyerɛ sɛ saa yareɛ deɛ ɛnyɛ adeɛ yɛ hospital yareɛ, na kyerɛ sɛ ɛfiri ne afire. Ne sɛ nti ɔde kɔdan a ɛyɛ n'adamfo baako ma wɔde kɔ mpaebɔ ase ma no kɔpie wɔ hɔ sɛ Ɛyɛ duabɔ, yɛabɔ n'akyi dua ama no aka, ama ama no aka n'akoma, nti na ama n'akoma no ayɛ dɛn aho. Abusua, momma yɛnkɔ na yɛnkɔtie ndidi atɛm bi a ɔdidi de kaa ɛyɛ deɛ meka yi ho, deɛ ɛbaayɛ ɛne deɛ ɛkɔsiiɛ a ɛmaa ɔbaa yi kɔkaa saa asɛm no de kyerɛɛ n'akumaa no. Yɛnkɔhwɛ nea ɛsiiɛ. Asɛm a ɛwɔ hɔ ni, me mma didi no atɛm sɛ ɔyɛ tuutuuni. Me menim kwan a ɛfa so a ne nuabarima no nyiniiɛ. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, ɔno ne nyɛ gyimifoɔ no wasesa ne ho abɛtena barima so berɛ a barima nyɛɛ ne ho adeɛ. Deɛ ɛtɔ so nnan, Me mma aba abɛtete abusua no ntam. Nti me mma didi no atɛm sɛ ɔyɛ tuutuuni. Ɛna me nso me me na medwane to a, ɔnhwɛ Nyankopɔn na ɔnhu me mmɔbɔ. Mankasa yie no ɔmfa nkyɛ me. Ɛna ne bla no sɛ obi aba wo nkyɛn na ɔba abɛka asɛm a, yɛnsan repeat nsan nka sɛ sei na akɔ akɔfa na akɔ akɔyɛ nsɛm bebree nti ɔntwa so. Ɔde bɛkyɛ me a ɔmfa nkyɛ me. Ɛna ɔ na saa tam na menyem na ɔmaa me sɔre tena ase. Nti ɛfiri hɔ na me ne no sere yɛ biribi a ɔtumi di dwa na ɔyusu a na deɛ aka no na ɔde ama me sɛ mengye. Ɔtɔ adeɛ ma me ba. Mewoo akwadaa no a ɔhyɛ m'akyi yi, ahotɔ a ɛde ahotɔ, menya abosome mmiɛnsa mede akyi no wɔ hospital. Yɛtwa scan wɔn se m'akoma no ahono. Yɛkɔ yɛsan ma yɛsan kɔ baabi foforɔ nso wɔn se ɛno nso saa m'akoma no ne home no ɛwɔ fam. Nti hwɛ na manyinsɛn sisi a ɛna me so yoo. Kyerɛ sɛ yɛbaa fie fon ara na mefon na meyɛ tumm. Ɛna mekɔɔ me nnamfofoɔ bi kyerɛɛ me sɛ yɛnkɔ sɔfo na sɔfo no yɛkɔɛ na sɔfo no ka kyerɛ me sɛ maame yɛbɔ dua wɔ w'akyi. Ɛna mebaa fie no meka kyerɛɛ me sista na me sista sɛ neɛ yɛnsɔleɛ yɛde akyi ne saa yɛakɔ baabiaa wɔn si duabɔ no yɛayɛ deɛ ɛbɛyɛ still ɛduru anadwo a Mintumi nna, me ho hyehye me, me yam tumi bɔ me sɛ kuuu. Me a mintumi ngya mframa no koraa yɛ mma papa. Gya na nso a mintumi sɛbi sɛ momfa nkyɛ me, mintumi nkɔ toilet. Na mede toa mo sɛ mede ba abɛdan mo na momfrɛ m'akoma no. Mede Nyankopɔn din pa no akyɛw na ɔnhwɛ mmɔfra yi na ɔngyae biribiara ma ne nka. Na me blɛ. Ladi, Ba. Abusua fie na mote? Wo kunu ne n'abusua fie na mote? Nti ɛyɛ wɔn abusua fie na wɔte? Yɛn nyinaa nim sɛ abufuo deɛ yɛyɛ dɛn yɛ dɛn a ɛka yɛn ho. Ɛyɛ natural and you cannot cheat nature. Ɛba a na aba. Ɛda a wobɛyɛ wobɛyɛ w'adwene sɛ saa da no deɛ sɛ obi bɛka me a memmua no saa da no koraa mpo na wo bronsam ɛbɛsɔre. Nanso no sɛ wotumi si wo bufuo ano kwan a ɛtumi si bɔne bebree nso ano kwan. Nanso yɛn nua bɛyɛ ntumi anhyɛ ne ho ma n'abufuo di n'anim kan ma no kɔkaa nsɛm bi. Na ɛno mu na ante na abisa no sɛ nti bɔne bɛn paa na n'akumaa di yɛɛ no maa ne bo fui saa to the extent sɛ otumi kaa saa asɛm no de kyerɛɛ n'akumaa no, na sɛi na oyii ano. Nti bɔne bɛn na w'akumaa yɛ wo a ebi koraa meka yi eh, wo kunu yi ɔno ara koraa na ahyɛ no ebi koraa wo maame gya wo mu ntam watete no wonim kwan a ɔfaa so a wɔde tetee no a wanya no nti bɔne bɛn na ɔyɛɛ wo a wohwɛ wo yɔnko baa anim ka kyerɛ no sɛ ɔyɛ tuutuuni. Mampacho na ɔmo ɔne me me kura na ɔmo di m'ani wɔ fie akutia. Yɛ dɛn na woakɔ aware a yɛnyɛ wo ho adeɛ na nim sɛ wo so yɛ tutuni yɛnyɛ wo ho adeɛ na wokɔka kyerɛ w'akumaa sɛ ɔyɛ tuutuuni abusuafie o ɛna ɔne ɛɛ wo kora bi akra bom ɛni edi w'ani bɔne bɛn na ɔmo yɛ woka sɛ ɔmo di w'ani a deɛ na ɔmo yɛ. Ma asɛm no nyinaa ne sɛ that time na mehuu bɛrima no na bɛrima no twi ɛɛ eh, sprinter ɔmo bra panyin na ɛtɔ ma na ɔde kɔ adwuma. Ɛkyɛ sɛ busua adwuma mpo na ɔyɛ na ɔnya sika no bi ama obi atɔ aduane adi. Enti light na yɛtɔ eh, light a yɛde hyɛ eh, prepaid no bi ɛna ne bra no kɔ adwuma nti na ɛka me nko ara wɔ dɛm na nkwadaa no baeɛ card no ɛwɔ wɔn bra no hɔ ɛna nkwadaa no abɛgye sɛ wɔn mfa card no ma wɔn ɛna mede card no ɛde ma wɔn nti mede card ma wɔn nso wɔn ambusa me sɛ ebia sika ɛna mepie abɔnten na ne bra no frɛ me sɛ mewɔ fie ɛna mese aane Na ɔse oh ɛna mese oh light no na adum na mete abɔntene na ɔse oh ɛna mese oh wo nua baa ba abɛgye card no ba ɔmo ambusa me sika ɛno a na ɛyi ɔmo bla panyini yere no na ɔte kwan na na me me bɔ me tra no so a me kɔɛ na ne bla yere no asɔle akɔ akua ne dɛm akɔka akyerɛ ne sɛ ɔmbɛ sɛ me me te hɔnom ɛɛka ne ho asɛm ɛɛkyerɛ ne bla ɛno ano no ma Ɛne me tan a bɛsi na girl yi mpɛ m'anim nhwɛ wɔ fie. Ei saa ɛnsa yoo nsɛm hyehyɛ adaka mu nneɛma hyehyɛ sum ase na kyɛ sɛ ɔbaa yi okunu firi abɔnten baayɛ na bɛbɔ nkɔmmɔ no yɛn ti anim sɛ ɔdɔ nkɔmmɔ mpo na ɔbaa bɛbɔ na yɛaka sɛ o wei deɛ wobɔ nkɔmmɔ Na mmom no, nkɔmmɔ a ɔde bɛbɔ ne kunu ara ne sɛ ne nuabaa no, adeɛ a ɔyɛ no, n'ani ngye ho, ɔmpɛ. Dɛn na ɔyɛ a ɛɛ, ɛnna ɔkɔsuu gya a ɔse gya no a wasɔ no, nhusie no agye ne dan no mu. Na anka ɛnim sɛ ɔbaa a yɛatete wɔ fie anaasɛ ɔbaa a wonim kasa deɛ, Wobɛka sɛ, 'O akumaa, wei deɛ mesrɛ wo ara, fa kyɛ me, na ɛfiri ɛnnɛ kɔ no, ɛrensi bio. Mɛkɔ akɔso gya no wɔ baabi foforɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a husie nyɛ dɛ ɛremma wo dan mu. Nanso wo deɛ woanyɛ no saa. Mmom no, wokɔka kyerɛ wo kunu sɛ deɛ wo, wo, wo sista ayɛ no nti no, wompɛ. Okunu nso so de gidigidi kɔeɛ ankɔ ankɔbisa asɛm no mu yie de borɔ ne na kumbaku ne yɛfrɛ no sɛ ayite powers Panyan panyan panyan. Wɔwieeɛ no na ne ne sista no n'ani akyi nyina ahonho asoasoa apaapae. Ɛma ne kɔda ne police case koraa na ade. Na kyerɛ sɛ ɔbaeɛ no ɔde ntotoeɛ bi ba bɛtoto ne ne nua ne nuanom no ntam o. Ɛ n'akuma ne ne kunu ntam. Saa na ɔba abɛyɛ. Ɔba ɔbɛkeka wɔn ti abom. Abusua, na ɛno mu na Antena ka kyerɛɛ maame yi sɛ deɛ ayɛ yi deɛ, agye sɛ ɔto n'akumaa no nkra o, na ɔde akyɛw pa ne dwantoa adwantoa no. Ɔkumaa no tie o, ka kyerɛ no. Akua. Sister Akua. Sister Akua. Mesrɛ wo. Mede Nyame din paw kyɛw. Yareɛ na meyɛ a mekɔda apram so ma wɔtwaa me scan ne dadeade. Wɔn se biribiara nni me mu. Mede akyi ne a wɔn sɛ ɛyɛ duabɔ. Enti mesrɛ wo, mmerɛ bi mekasa fom wo, enti mesrɛ wo, mede gyantoa de aba ɔyere pa bɛsa ante nam anim. Enti mesrɛ wo, hu me mmɔbɔ na hwɛ mmɔfra yi sɛdeɛ wonya ɔdɔ na ano wotumi nya atenka ne ahummɔborɔ wotumi akɔyɛ shopping de abrɛ nkwadaa no sɛ wɔn ngye, woasan atɔ mpaboa asan aka me ho sɛ wɔn mfa mbrɛ me deɛ a, sɛ Akua mesrɛ wo. Me deɛ menim sɛ yaw ɛna ma wode yɛɛ saa adeɛ wei nka wonyɛ ba yaw ɛna ma woyɛɛ saa nti mepa kyɛw mesrɛ wo m'ahotɔ ɛne mmɔfra no nti mesrɛ wo baabi a wode me kɔɛ mesrɛ wo Medwane toa wo. Bɛrima no a ɔne ne te no, ɔne ne sista no kasa? Ɔmo ka paa. Adɛn na ɔnkɔpa ne nua no kyɛw ma wo? Sɛ me mekaeɛ no, na bɛrima no sɛ ne nuabaa no ɔntumi nnya me saa adeɛ no. Ne nuabaa no ɔntumi mbɔ me dua. Abusua nka asɛm si a yɛtie afa baako awie no, ɛwɔ sɛ yɛkɔtie eh, afa foforɔ no anaasɛ nkurɔfoɔ mmienu no a asɛm no fa wɔn ho no, yɛkɔtie baako no nso ano di nsɛm na ɔno nso ɛbɛkyerɛ sɛ asɛm no yɛ nokorɛ anaasɛ sɛn ɛna ɛte na mmom no ɛkɔbae sɛ eh, na yɛ yɛ kumaa yi ɛmpɛ sɛ ɔbɛkasa ne sɛ nti no wɔyi anamusini ma no kɔgyina mu ma ɔno kɔtwaa ɛhɔnom mfoni de kyerɛɛ abusua. Momma yɛnkɔ na yɛnkɔtie nsɛm bi a ɔde too dwa. Commander Bonham, Auntie na, confirm or deny? auntie na confirm, confirm. Wogyina he? Sesei mewɔ Ahinsan Estate. Bɔ yɛn Ɛna nkɔmmɔ ɛ. ɛn ɛyɛ Ben fie na yɛwɔ sesei ara. Na Ben no ne nua baa ne Akua Akobila no. Ɛna Ben so nua na ɛware Ladi. Nti na wohwɛ mu a ɛyɛ n'akumaa, n'akumaa ne ɛɛ Akua Akobila no. Na yɛabɛ yɛabɛduru fie hɔ. Yɛbaeɛ no Ben se ɛɛ Akua Akobila no ɔdi paa wɔ KO a yɛafrɛ no ma ɔno nso de ne nsa gu ne ti rebɔ bra sɛ ɔntumi nyɛ saa da, ɔntumi nyɛ saa da. Nti mede ne nɔmba ama Derrick sɛ nka ɔmfrɛ no direct. Bɛyɛ ɔsɛ ɔfrɛ no a ɔmpɛ sɛ ɔbɛfa phone no. Ɛna yɛsrɛ Ben sɛ sɛ ɔse ɛnyɛ nokorɛ a ɔnka ma atiefoɔ nyinaa nte sɛ ɛnyɛ nokorɛ, ɔnyɛɛ biribi saa. Na afei yɛhu nea yɛde to a ɛde yie bɛba. Because wontumi nnyina hɔ nka no wakyerɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nea nti a ɛnyɛ nokorɛ no, ɔno nso so ɔma yɛnhu. Because ɛyɛ n'akumaa no no, nea ɛsiiɛ no, anyɛ biara no, ne ho bɔɔ mu kakra. Nti ɔmfa phone no, Derek so ɔ, nti ɔmfa phone no na deɛ ɛwɔ mu biara no, ɔnka ma yɛntie. Ante na na deɛ ɛwɔ ha no no. Ɛyɛ asɛm o. Nti Akua Akobila a wowɔ KO, Akua, Yɛsrɛ wo, w'akumaa no koraa wadi wo ho adanse pa sɛ wotumi kɔyɛ shopping. Obi a otumi yi ne yam tɔ nneɛma yi firi line no ma yɛn. Otumi tɔ nneɛma yɛ shopping de brɛ wo ma ma wo deɛ. Ɔyɛ tuutuuni. Tuutuu no ara na ɔde yɛ shopping de brɛ wo no. Hello. Nti ka kyerɛ no sɛ wo nsa da wo nsa yam. Ɔnyɛ hwee koraa na ɔyɛ hmm. Ade ɔnso agu ahome koko gu no kɛseɛ. Ee wei deɛ me kura ee ɛne me nko o me kura yeyeye ɛne me hamoa hei ɔbɛ yi akɔyɛ ne ho bi wɔ abusua no mu kyɛ sɛ ɔne abusua no ɔkɔɔ mu no deɛ ɔno no ɔde boxing rehearsals na ɛkɔɔ yɛ o wɔde boxing rehearsals na ɛkɔɔ ɛhɔ na ɔkɔyɛ ne training rehearsals no Kyɛ sɛ, watumi akɔtam ne kora. Ɛnyɛ ne ɛnyɛ n'akuma no nkoa na ɔne ne anya asɛm o. Ne kora no so ka ho bi all because sɛ ɔsɛ ɔmo di n'ani wɔ fie hɔ. Ɛboro ne kora no. Ha! Ne kunu panyin ɛyere o. Na kyɛ sɛ indirectly no, wabo ne kunu panyin no. Mm, wamfa obuo ne anidie ama ne kunu panyin. Ei! Abufuo wɔ hɔ o, abusua yɛ dam kotoa o. Ɛyɛ dam kotoa. Ɛna obi nso wɔ hɔnom a, sɛ sɛ woyɛ no adeɛ a, ɔntake reaction biara o. Ɛnyɛ obiara na ɔyɛ no adeɛ a ɔbɛkasa. Na deɛ ɔde hom anaasɛ ɔdeɛ even koraa mpo no ɔbɛ ɔbɛyɛ wɔ adɔeɛ kɛkɛ. Hwɛ, we have we have to be careful with the people we mess around in in our lives because we may not know what protects them in the spiritual world. Obi wɔ hɔnom a, ade a ɛdi n'akyi no, ɔnyɛ wo hwee, ɔno no physical ɔnyɛ wo hwee, nanso ade a ɛdi n'akyi no, honhom no a ɛdi n'akyi no, ɛbɛko ne ko de ama no. Mm. Papa yi a ɔde yɛ wo no, in fact, yɛka biribi sɛ beauty of karma. Karma bɛtumi ayɛ ako ne ko ama no perfect. Wobɛka sɛ ɔno na ɔyɛ wo. Nso ɔno nso so kyerɛ ma ɛnyɛ ɔno, ɔmfa wo nkɔɔ baabiara, sɛ ɛyɛ nokorɛ, sɛ ɛnyɛ nokorɛ, yɛ deɛ yɛnim. Nanso no wosusu sɛ ɔno na ɛde wo akɔ baabi ɛsiane sɛ ɔno na ɔne no anya asɛm. Ɔno nso so kyerɛ ma ɔno ɔmfa wo nkɔɔ baabiara. Ɛ ebusua na efiri ne efire. Ebusua, momma yɛnyɛ careful wɔ saa nneɛma wei bi ho. Nkurɔfoɔ a yɛta yɛ yɛdidi wɔn atam ne yɛne wɔn reko ne yɛkasa kyerɛ wɔn. Ɛyɛ momma yɛnyɛ careful na ɛnyɛ obiara na yɛdidi n'atam a sɛ wanyɛ yɛ hwee wɔ physical koraa mpo a spiritual world no bɛtumi ako de ama no. Bɛko against you na afei no wo na wote hɔ a wohu deɛ woyɛ wo ho yi. Yɛnim sɛ yɛn nuabaa no ɛɛ ɔde ne ɔde ne fomsoɔ nso ɛbɛkyɛ no na afei nso no biribiara atumi atɔ din na mo ɔmo mboa no na ɔmo nkɔhwehwɛ baabi a aduabɔ no anaasɛ asɛm no ankasa no ne poma siberɛ na yɛn nuaba no ne ho ntɔ no na ne ho ntɔ no. Abusua, aha na mede mu ebesi. Ma mehu adwenkyerɛ ɛfa video yi wɔ comment section ase. Like, share na subscribe fa ma me. Obi ka atwa abena sɛ woyɛ okay, gyae ne me din. Me na mede n'apɔ so n'apɔ so ɔrepɛ afutuo no ɛde ɛbrɛ ɔdasa nɛ mɛsan so ɛne wo adi ahyia bio. Ma menka na meda wo ase sɛ wonya abrɛ na wohwɛɛ me.